ɛne sɛ Daasebre Osei Bonsu a wɔtɔ so mmiɛnsa Nana Mamponghene foforo a wɔbɛsi bibi akyerɛ yɛwura kotokɔhene wɔnya beduru kotokofie baabi a yɛgyina yɛ manhyia ahemfie bojare tineti ase nam a ɛde na ba enie yɛtwɛn ne yɛhwɛ bra ɔbɛtena ase ɔtena ase a yɛde mu ama ne nyinaa bɛmɔ yɛhu sɛ enipadɔm atwa ahyia ɛwɔ ne kaa wɔde nam no ho nana ɛwɔ mu yɛhu sɛ ɔwɔ mu a sɛ biebru nana no mu di animu akyea me kɔhwɛ baabi a ɔbɛtena na afei kakra waba bɛtena ase baabi a Nyankopɔn ɛde Mamponkro abeduru nie Asanteman awisia hene ɛne Nana Mamponghene ɔno kuro ya ɛna tegwitedwa soɔ sɛ yɛwura kro bia Asante kotokɔhene Asanteman nyinaa wura etia ne n'akyi a ɔde Asanteman nyinaa gya Mamponghene sɛ basa bi a Asantehene ɛkɔ akura ana wɔkɔ breman a ɔno ɛna Asanteman nyinaa so ɔhwɛ so nti sɛ biebru Mampo akonnwa de ɛyɛ akonnwa edimu ɛyɛ akonnwa kɛseɛ ɛnkyɛe ɛna nananom ma akwan ɛma woyi no kyerɛ Mamponkro no a sɛ biebru wɔ si bibi ɛkyerɛ nananom a sɛ deɛ waba manhyia kotokofie animu ɛtene wate asi ya sabre ɔba na wɔbɛtena se baabi a ne maame na n'agya komadi fie teɛ amamre kwan so ɔhene bia no ne hema ɛyɛ ne maame sɛ deɛ amane teɛ no edi sabre Nana Osei Bonsu a so akyerɛ Asantehene wi a na konwadin bɛyɛ Daasebre Osei Bonsu ɔtɔ so mmiɛnsa ɔno na aduru ha no ɔno na aduru ha ɔba manhyia ahemfie ahemboboa no ɛna yɛwɔ yi yɛwura krɔbea Asante kotokɔhene nkwa so otumfoɔ setutu nkwa so Mamponman nkwa so Nana agya komadi fie nkwa so sabre nana no Mampompanifo ɛna akodi n'animu a ɔba no ɔno na hwɛ ahwehwɛniwa wakyea nana no enti so Opemsuo TV ahwɛfoɔ mo hwɛ na ɛyɛ Nana Osei Bonsu ɔtɔ so mmiɛnsa ɛnɛ osuai kyerɛ Asantehene yɛwura wi a na afei wabɛtena adwutedwa so yɛsrɛ nyame pa ɛma Mamponman yɛsrɛ nyame pa ɛma adwutedwa yɛsrɛ nyame pa ma nyana agyakom adi fie yɛsrɛ nyame pa ɛma nana no mu nyinaa sabre ɔba aba bɛtena se nana no mu ne di nkɔmɔ baako ɛfɛ nana manenko amane kwan so Nana Osei Bonsu a ɔtɔ so mmiɛnsa afei na nana mama kwan ɛnɛ ɔse bibi kyerɛ Asanteman nyinaa wura wi a na waba bɛyɛ Asanteman awisia hene nana ɛna ɛba no brɛ ɔyɛ nimdini a wasua ngoma akɔ akyire wabɔ ne din ho ban medika ka sɛ Mampon akonnwa deɛ yɛka Asante abakɔsɛm a wi Mampon firi mu enye yi sɛ Asanteman nyinaa wura etia ne na yɛkyi a ɔde n'akyi egya Mampon na tigwitedwa so na yɛwura Asantehene ɛte sikadwa so ɔno nso na yɛ Asanteman nyinaa wisia hene yɛwura nyankwada yɛsrɛ nyame pama brɛ enti ɛnɛ ɛyɛ nsɛnna hɔ na ɛnɛ ɛyɛ abakɔsɛm kɛseɛ ɛma Mamponman ɛne Asanteman enti ɔkɔ no wakɔkyea ne maame na n'agya komadi fie na afei watena se Daasebre Osei Bonsu ɔtɔ so mmiɛnsa yɛsrɛ nyame pama Asanteman wura yɛsrɛ nyame pama Mamponman yɛsrɛ nyame pama na n'agya komadi fie ɛne nana no mu nyinaa ti sabre deɛ wɔnya bɛtena se ɛwɔ manhyia ahemfie bojare enche bia ni nsɔye mu nyinaa no yɛde mu ama ne bɔ ɛbɛtum anim sɛ nyɛ Opemsuo TV a unya no wɔ baabi a gye sɛ Opemsuo TV ɛne Opemsuo radio nana agyakom adi fie wakyerɛ sɛ onimamamre ni mamaneɛ pepepepepepe bibia wie pɛyɛ adimu aka sɛ otumfo akyea me bɛma kwan
na Mamponghene hene na nanamo eka ho abefa no akọ na wabesi bibia kire yewura Asantehene medika ka kire se mampo akonwa de ewa abakose mo emu odu esomboma Asanteman esomboma Asantehene free se Asanteman ewisi ahene ene na Mamponghene ono na tigwitedwaso se yewura kotokọhene tia na nachi akọ amonone a ono ode Asanteman eja no yesire nyame pa Mampong yesire nyame pa ema krobia sante kotokọhene yesire nyame pa ema nananom nyina yesire nyame pa ema nananom enyinara yedika aka akira mo se amane kwa so se nananom eswaye a eye tuntum na nananom nyina ye enu nti na wo hwe nananom afade a nanaja kuma difia afade a eye tuntum Daasebre Osei Bonsu III miensa obesi bibia kire Asantehene na afade enso eye tuntum yedika aka kire mo se amane kwa so yayi na kire Mamponman ama wase bibia kire ne manfo nananom na so wonsi bibi kire Asantehene na hene ni nimu enu nti ne maame a woni mamamre ne woni mamane na wonsi amamre ohima wawie peye no wabɔ ne din ho ban na naja kuma difie sɛde yewura ene na chiame eka ye no wadi so na wode ne bɛyaba maka kyerɛ sɛ Asante amane mu no ohene bia di akonwa ohima ne ye ne maame sɛ bieburu sɛ wɔyɛ wo faase kora ba wo bɛfra akonwa ɔyɛ wo maame tie ne na naja kuma difie ede ne ba Nana Osei Bonsu aba se omesi bibi nkire Asantehene de ebekoso bia na Opemsuo TV Opemsuo radio ya de betum anim wa bedru bere meet dunie nananom bi ba bechia no binum ni di enkita ho onyase bibi kire Asantehene wie a na afa adimu na de obeto so miensa no waba ewo mu se odidi na se bibi kire Asantehene de nanso enya nimu amamre kwan so de ma we yesronko ne se Mampong ye second in command ewa Asante ahenie mu ye ka se second in command a yewura Asantehene otumfo se tunyame kase okintin kantan fentemfrem akuma kokoroko a wogigigim na abrempan bobrim won na ya Asanteman nyina ewura na nim ni na chi obi ani ho na mmom sebasa Asantehene etia ne na chi ana se Asantehene ebi a okọ breman a ene na Daasebre na hwe akiri enti wo second in command yewura kotokọhene ti sikadwa so ena Daasebre nso etigwitedwa so makasa Asante amamre mu no wo ya Asanteman nyina wisi ahene adano a Asantehene ekasa ewo kotokofie no kan ni nyina se Mampong akonwa ehia no asom ne bo ewiemudie edema no enti momfa mani eni akire ye bekoso na de wo ho bia yesa de amamo Daasebre Osei Bonsu a odikan ekoi ene ono asa ba bi obeya ba bi o enti ye hwa Daasebre Osei Bonsu a okọ ni nsuma akire na nsen ya wono ana asa ba bio ni tumi ni sunsum ni yobia na kukuduro ni nsiyo ni nyina no ene wo sa de ba bio amamre kwan so